Daniel Tidu Persia hene chorus afie toso miensemu no woyi asem bia de kire Daniel a otu ni din be sasa na asem no ye nokore na okon no so na ote asem no ase na onya ade hunumu nanumu na me Daniel me reho adapan miensa mani aduane a eyede na nam ne nsa ankama no nso mansra kora kosi se adapan miensa no wiedro bosomi a edikan no da etoso aduonu nan no na me wo asukese hedekela ene Tigris ano na me ma mani so mehwe na hwe obarima bi a ofura nwura na ufa sika bona senenie na ne nipadua te se sika bere ebo na nanim te se anyinam na nani te se ojaframa na nabasa ne ne nan te se yawa awahoa ho na ne kasa nyegye te se nipadodo ne na me Daniel nko na mehunu anisuade no na merema eka me ho no enhunu ade no nanso ehun kese kan won na odwane ko huntai na eka me nko na mehunu anisuade kese yi na ahoden biara anka me mu na maho ofeda ne ye mobomobo na manya ahoden biara na mete ne nsem ne na mete ne nsem ne no mani so bri me ma me hwease na manim butu fam na hwe nsa bi beka me kanyan me ma me kunkon me nankroma ne me nsa so na oka kire me se Daniel odofo ti ensem amre beka ma kire wo na gina wona so efrise wasoma me wo nchen na one me kan nsem yi no me de ahopopo me gina ho na oka kire me se nsro Daniel na efrida wode wakoma to so sa obeti ase na obebra wo mase onyankopon anim no wate wonsam na me nso wonsam ntina me bae na Persia ahima ba poma sanka me adaduanu da bayako na hwe na poma atitrenu baako Mika babeboa me na me tra ho wo Persia ahimfo no nchen na mabase merebama wati de ebeye wo man na edi akirinu na nano ho anisuade hu da so ho na one me kan nsem yi no me de manim misi fom na me tori mum na hwe obi a otese nipa mansa so kan ma no fafa na me bue ma no me kasa ka kire de ogina amanim no se owura anisuade hunu no mu makwa ahima na ahoden biara nimi mu na ebeye dan na miwura akwa yi betumi ne miwura yi akasa efrise afede ahoden biara nimi mu na homi biara nso nimi mu na obi a otese onipa nsa so sane beka me bio na ohye me den na ose nsro odofo asumdwe nkawo yedin na one me kasa ye no me hye me ho den na me se ma me wura nkasa efrise wa hye me den na ose wonim de ntia me ba wo nchen na afe na mesa me ne Persia bapoma na kokun na merebe free makwa hwe hila bapoma no beba nanso mere kirew de wakuruche no nokure nwoma mu na obiara ni ho a obegina asomi mu atia yenum gye mu bapoma Mika